Yansaso so na braso say nyumre yade ni nyina ebramo na nyumre nsama yade ba na doso na mom de edi mu akotene bi ye nyumre obete okase ebo ne so ebi ene se yabakọ ede kojo be na wotwemienu mu ne wo mo nem ayedene trese ba bi a wo mo da no yadwira gu ho nsem bebre ne nsam foforo bi nsu pie mu ne nyina ne abono koso ya yade ebebramo na yakọ akoso ye nua ba kuma akra ye ne bibia ho no ama na nim no hu no sade no ede bramo no a ene yebesa kom na yede mu nchire mu nso abramo Ghana Water Company so den sama hodo bi tuja chire mu senafo anan de Ghana tituru ne nkran ha yenyina yie brono bi e wo hono mu nso ho bekwa atwe nte wo se yenyina ye boaboa ye ho breso nso a na yakwa akosha ningo omanfo wo ho nso se wo mo sempene fo se wo mo mpa assembly foforo kran fama wo mo na yakwa akoshe apomde mo nsam eni gide dwade mo nsam ene afese de ochina nyame ya dom ewie mu nsakra ya nso beye no yade bebramo ne yakwa akoshe agokansie nso enwuma ni yensim konwa ensam na yade ba no doso munua ba afia amankwa tamaklo enam de bremo yebasisia campaign penny for abam Yawa mu akwa ba de Mobadum TV kasia so ene ye benadan sama hodo ayensa so no ebra so se nwumre ye de nyina gu fom na afa mu hunu ni sam no se de tie hye no so ne kwa adomonline.com ensam ne bi e wo ho chena de pache ye so akọ YouTube ne ko Adum TV 2 wo benya nsam ne nyina bi ahye na wo hunu ni a ekura fa ye nya bre na ye nhwe se de nsam no mu nchemu ete empanifo wo mo eda ensuo ehun sam so me kire Ghana Water Company Limited one day to judge room, Senyame ya domwa, a juada na watche, a yen adwene na watche pepepe. 24 February, one move first year, na ensuono, one more at tumu de akusi yawada, that also eduno and so. Nampanifo chemwa, pon water year treatment plant no. Akonya ba se wonyen sakra ye a woman no na kahumbi, ama one desanshi shewe at a full. Ghana Water Company penny for Abamonten so that betu jaya womo etres bosomia you will mean the toso eduno 9 ekopem de toso eduno so e ade apon water treatment plant and penny for batum na womatimi ayensi adwumadi e wo hono ne senti wo manfo ya wo mo e wo pon ne mpatam hono no yade nsuo ho bekwa atwe kakra e de ama wo mo wona e wo adenta madina achmota ene mpatam a etwa ho ehye ne nyina no nsuo ho bekwa atwe e de ama wo mo afenso wo mo Abelempe Sprinters Road ene ne mpatam nso saa ene wo nso ebenyo how yi be Ghana Water Company Limited mpanifo nso mo kanyina ene say nsuo ya eno so efiri weja e de bankramanta mo ne yade mpanifo etoto niema sabe ye no nso no mo betimi anya reservoir bi natimi e de nsuo abra wo manfo no so won kan no mo so ankwa hohiehia bi a wo ho ebekere wo mo na nsuo kopie mu e wo pon no ya eno eben old ningo e wo nkramanta mo hanoma o manfo wo ho no echire mo mo de ahokyere no mo ne mu dada ya na watwe bia no wo pipe no nsuo no fa mu ba ko pe enu ntia sukufo wo nyina no epone mu ene wo kono makodware no mu wi a wo mo edipe water sachet water yibi ahohoro wo mo eho ansa na wo matimi akosuku dem mo na wo mo akosua de a ensemwe no etete wo mo papa eye wo mo kyerɛ sɛ enkane no na bokiti nsuo yeton 10 pesos se de wokobu bokiti ma eyade a 70 pesos ene yeton edema wo mo a eho nsɛm na ayeka na omo ne adom kase etwetwe ho enkomo wane nyune wanu ne nyuhonga woye wabe mechowi na ma asuku kla nyube ka watesi nyune wakama honi ni wamaye wane ku wane nyune wadu wahi akpepa go enga likiti ehine wanu lo wechowi sondi ehine wanu ni wakama honi poni waaye lo wakpa mepe aha wo nyune wanu se wa magbo. It's also dry, so the one we are depending on now is the sea, and then Akpekpago as well. We'll be very glad if the government can come to our aid and help us with water.
Yet also na ya de akoye nsam foforo emwenne ade abeche ne eden na national security empanimfo womo akọ Lagos yopon mu na bia womo aye ne se ahyenka enyumakuo fa hono ma wobejeje won sika mekire yeto boot no okodwiri nyina ya wonde agu fomu a sansemwe no national security coordinator Colonel Larry Gbevlo Latte retired. What the sanseme etu dwana nkasa mu nyina ne se Lagos yopon mu mpanimfo won hu ni eho kwan se won de tobu to be esi ho ajeje wo manfo esika enchepi ene beto dwa se Lagos yapon mu mpanifo ahyase ya wo mo ajeje to e wa kwantempon eda sukuu ni mu a wo mo kire se wo mo ne kɔbɔ bosia na wo mutimi eyeye ensemwe no abaye wanwanya e wo man mu a obia etwe na sere ne abasa enam so e ma desuafo miru bi mpotabri nsem no e de kɔ asenie bia asenie bia ne nka bi enfa emana ekowi ase akora no ensem no abepie mu ewo mrahye bedwafie so eguso a wo mo edi ho abobo nanso kopie mu ewo Lagos yapon no emu no muguso a eto no wo mo egie awmachi ne ete ya ene se national security mpanifo aboabo wo mo ho akopie ho no matobut no wo mo akodwiri ede agu baabie kra eno ena national security coordinator Colonel Larry Gbevlo Latte woni yenuanom joy femfo twetwe nkomo ene wo kire se tobut no baabie se no kra enye enti Lagos mpanifo de si honde adana wono so obebubu atregu. It's causing a lot of nuisance because the traffic juts back into the traffic light and people coming on the highway from a bridge to Accra, from Medina to Accra, get stuck there for long periods. We found that to be unacceptable. Complete nuisance too, causing complete disaffection to the general public. What we did was to send people to go and tell whoever is in charge of that security thing that was a wrong place to locate whatever they were doing. Nothing happened. They continued. The situation was the same. I went there personally on Sunday, left a note on my complimentary card for his boss, who he said was ACP retired, Amadu, I think. And on that note, I said that that particular position was wrong in whatever deployment he was doing because it was causing a lot of nuisance. And therefore, they would have to relocate. Openyi Larry echire manipa bi keka se wosen kwotwen na asem no e wasenie bia no kra no ketimi kan wi anasa asem no kra na edam rahye badwanfo no ho no wo muntimi enkan wi ene wo kire se wo hwe tobut na yen hye dan sinwie enti efifiri sinsie no wampe ho asem anka na agi nyine gentra ha wi a wo ka ho asem na enyeye enti na hyase ya no wo butugu a ebebu apantu na omabu atoagu na se Lagos mpanifo so wo mpene so a wo munsan tamunsi wo besan adwira toagu. If they are going to deploy so many checkpoints in there to ensure they achieve their aim, that is their business. But they cannot come that much forward and completely disrupt, traffic on the road. So they moved up forward. But what I'm saying is that they also started some construction. And let's be very clear about this when you say they went and pulled down toll booths. They started some construction at that point, which I can see they intend to turn into a toll booth when completed. And that has been removed because it cannot be there. So basically that is what it is. Ejumefo one more Health Insurance Service Providers Association of Ghana ya Eternity as a HISPAG and I want to send you to just a Ghana for ya ye na ya mompa ye more than ya one ra ya say ebeko yenchi na sikani adroni nhihye ye brebi atwam na die him e wo my Ghana mu no ya besa akomu biem e ba ne say no de sansem we tudwa Adum TV kase abobonkaye Omanfo ya wo edom Health Insurance Service Providers Association of Ghana HISPAG ekono womo edi atodwa ya womo kire sese mpanifo ahwe na o mantimi anya nsakraye e wapomuden se chiba no mudi adan koma bia no womo besan so akọ womo chi aka hyenkare dwumadie eno besan so akoye ni nyina na se womo kire sese die womo members ni bo ha womo gina sene enim sese ya ye tebiri nsem dodo na edi aso womo komo eni san ya womo adwuma ye for snake contribution womo ntimi ntua wo se nyese bia boapayo eno mo mpese womo betua nanso sika e wo se free health insurance mpanifo ho eba wo mo aka kye e mantem enti mpanifo ne be yeden ena o matimi eche o madwuma ye for net contribution we nyina na aka ho bia etete wo mo tomo de kwakobonsem ena wo mo de e ma mpanifo se wo ma ahwe no ma nsakra ne ma mudia dan kwama bia no o besan so akọ wo mo nchi na ka hyenkare wo mo de dwuma e wa ya asabia ahodo no emu o mo nam sa yeso e de adesrede eche o snet mpanifo enim se ebe ya wo mo nto mo bo asakakra emfa e ma health insurance service providers na wo mo dwumadie na wo mo ye nyese bia wo mo bo mo ni aguso
so omuntua wo manfo ne Senate contribution opanyin kase ya wada Ekoya no Ora Frank Richard Toblu wono ene di nsemi tudwa emra wo mo Paul Upper East Mountain no mo no nso no wo mo chapter ba ko hontoma e wo ho no no opanyin wono nso eda no Ora Francis Asana wono nso kire se nani gensem a ne mpanifo e ka ne ho pa. Yadi Adum TV kasi anu bakoye ensam foforo emwa baba waya wanya mfishia edu ensia Sara aba enya sabre ya meka sai de onu aba kumai wo hia moa ye bu odene nyina ne se busuane te wonu ma wo hunu hwe ho anse bibi hunu ne hwene so wo nim se ye pimples nanso adide moa ye bibi foforo Adum TV abobon nsemi nka ye kyerese abofra no e wo se ye no operation yi bi se be ya no ho betumi ato no nsam no nka ye eni Nisi biaye a wotomfo no ebo ne pampampan ne na ade pa bi ehwe ho no mo enrada adem kase ema yetifo enya ne ntie se abayoa ya wadi mfrinsha edu ensia Sara abanyan ya kokoram yade abesi ne hwene so na enhono no ama abayoa sebe ya wobetimi ehunu ade okra ne ho nsem ne eya kana ede mana ne kasa mpo wo kasa nso a emma enu ntede ade sede eto omanfo nyina nim so momekwa abayoa yi mwai na wontimi enye sika ne wonfa enkoye operation sebe ya wono nso benya ne tiri ede de mokolebu abanyare sabia ne mpanifo echirema wobehia 12,000 Ghana cedis ene omatimi ede aye operation no ene day ade chin ye adom kase yakache he ya yete ha eno panyin kase bi esi mu pampam ya wono wo ye contractor no obai no wo kire se 6,000 Ghana cedis wono so ede beboa abayo Sara abanyan na wetimi akoye operation yi na ne ho etimi atono opanyin no enam so ede afutuo e magana manfo nyina enkanka ene asofo so omomwa saa ya niema bi etesese yie na so moboa e ma obi ho tono a eno ena nipa na ehwe so na wode asum nyame na omunya sade achi ade ese na omo ankasa sofo wo mu etwa wo mo ho ekuntokwa me yire hoye because number one me hu say sika no mo share 12,000 no in Ghana here no enye sika bia ama some of enye sika bia ama nipa binom nipa binom tibiko asoro dem no mo yiska kese e dem mo sofo say dem kan nyino kodi to pray for him. I don't know saska no mu no enye nyame adwuma no mde na odi mbo bi pass on bompa mo be say nyame adwuma ani say we be take care of the needy. You be o nyamwa or needy, and needy is very important. We be take care of the needy. So it touched my heart. Can I make up a me fu plan and Mba Street say no, I will donate 6,000. Adom kase ena mu yeso eto so srega na manfo nyina se abenyan sika wo hia no nensa enyanka ne nyina nta domfo emwo no na ontimi enkwaya operation no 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 sunya netiri enidim Yada wase sadia nura obi edi kan abeye no dia aka kire no so ye hwemonim sadia da mo ye maye no mumye no ase na momeboa ye nto so na ye mfanko eye ensam fufro emu Bank of Ghana and Tourism Ministry no na one more share ya won share mu ni nyina no efa directives and answer shareholder on penny for the ato kwan so sebeye na yensi de ne betimi agina ne na so ehie na e wosan hyemu de no ase no ensem ahodo bebre ekoso Adum TV kase abobon kai Bank of Ghana edwumekuo no eni asreye ye hwe yensra hwedwumedie so ene de wo maka bom na omune mpanifo a wo so di akotene won sra hwedwumedie ni mu etimi ayenhyemu sonkro ya wo mo ehwe kwan ma pa wo befa so a ensra hwedwuma no ebetimi ama no homene so dwumedie no ase no ena Bank of Ghana mpanifo ede chawpa ya emu edin ede ema mpanifo wo mo deda hotel hodoa no eni ahogye hodoa no nyina e wo mamu so mo sra wo mada se embra wo mo fa adwene apekwan ma pa Ombetimi den hwehwe abegu akwemu na Ghana cedi ya wo tumirika ese Usain Bolt awoko 100 meters no betimi ache ne de na gina ho no wo mo ne sampanifo yi ambisuso ho adwene na wo mo nso ankere wo mo adwene amfa ho Any financial institution does something which you think is inappropriate, you have the right to complain and then we'll investigate and then resolve the issue. So we can do that. Ahoji bi ampanifo dodo na nso edede sede eto Bank of Ghana no anim so wo mu ehunu se wo mo so ka ho bie eno manyi ekonanim na mmom ne ne ha wo mo kra ne se sidi ya na hoden etekofom no emfiri wo mo enu nti be yo mo anwa se mpanifo esuesu adwene wo ha ye be yi wo mo firi ho nti mpempi ne mpanifo edi dwuma bi etesese yi a eya wo mo nkai wo mo nso ewo mu azukura na oyem na akakranyi de ete budget na wo kane last year na what's the tourism was $1.7 billion US dollars na was up Ghana ha
na ehwe bibia so awokoti a ebonda woka bibia wo sidin nti me bisande de tourism a yehwa oye export product anya abaze otide koko a yeze kwa abochi anade wo find the gold a yeze kwa abochi yan nuanuma a wo fi amanane wo bagana was the dollars no was ba nti obanda nande was ma won fa dollars yimba osanda Ghana nyama pia yeta yes the dollar na yes to nti wana was the dollar was ba Ghana man so ya azuto a nyama yen tumi ye wa ha a de yeta osida na yesu won kwan ono na oya yanta ase oswafo ya wo hwe yen sra hwe dwumadie so maame Elizabeth Ofosu ajare wono nso enam saye so editarem kase no ya wo kire se dwumadie a wo mudi no o gidie mo papa se betimi akoyie na ho gbia no wo mo nso atimi atetre wo mahye mu ene wo mo nkwaban so emu afibia no ye tourist arrival improve wo ho bi beka ho nti yen so so hwa industry said foreign currency ban yena etoso nine e wo Ghana ha nti we feel the tourism industry one of the vibrant pillars of the economy nti tourism nti na bibia ba e pese the boy stakeholders ano na ye dwuma no ye ti ase na how bia ma ho se be ye be kosoa aboa economy na mana ayre no we say sector so create a lot of jobs. So when you share private sector minimum work from say bia mandate na his excellency dia want say me hwia say be yom go beto mo no everyone ye nti policy bia ba kra ye from match to say be yom so benya to bi e wa adwuma no ho ye no Oguso aya wo sha Adum TV kase ensam no ne akachire ene do so ye besisi ana ye de atoso Yenhwe ensam no ne yanto aso na yemfanko eye tema na be na watch ana yakobusumi muani ene beto dwa se Tema Development Corporation TDC work dri and 9 pound awudu agu pa rese nsase no eye won mo de na nso nsam be ene epiepie wo mo fi se kwan ya wo mfa so mo dri nsase no gu ye no na se hadwene kofo agya pade afi a wo mo demo ene ye dwere gu wi akire nso nadmo ede tent nso ama wo mo nti ene na ne ene se ye dwiri se fie no ahudu no egu ye ene nso Parliamentary Select Committee on House nso eye sanko mbako nsem bebre ene apie wo mo yama ne boni ya wotonkra edi free Tema breye eye amponsajan yanya no ha be mene mo adwo ya dasi na ene ajekoju sana ne hotel ene ajekoju me ye wo nsem trofo ye hon ye te se eye Parliamentary Select Committee eba ajekoju enti yetutu anamon ko ho emu me kodu ho no na omunya mbae na ye tweben eye asojafo anomo ho no mo kasa kakra akasa kasa no mo kire se eye nkofo a omudan ebubu omudan no unim se atrenesi ye no em se eya wo no daso wo mu enti omu hu asojafo no around no omu try se nka omu no omu beye gidigidi kakra na numu ana na eye nipa mienu epraye enti asata tama ekodu ho no na nipa mienu omu praye ne de asojafo na fa omu ede omu ko eye ministries hospital but eye Parliamentary Select Committee no omu enyamba because of asema esi wo ho no nti na o chese omanfo na wa je kojo ni aposifo ne de bo ani nti no ye parliament for na wo so mba o ma wanu nti a I don't support ye nyane nti ye national security na assign wo mo se eni kwa so wo mo ba say because of gidigidi na ba enu nti se na be ya o mo nko na enkofa another situation bi anase bi asem bi afoforo bi amba kire no eni nti na ma o mo sign o mo nti twa ho mfonyi kire ye o mo nnamu ti se nso tototo eni ade du ho no mpa mo ndia bo hu se nipa ye mobo edru ukọ ho no ma no pade a hu se dan hu omu situation mu ya na se wia na mo kodu ho no ma anajo a bo hu se obi ho no ma oye adwuma nti anopa no obekọ adwuma ewia onifie but enwumire no obi ho no obepon adwuma be ebia 5 na wo hwa ashama so a aye bebia aye traffic wo pa nti bia be fi bebia na adwuma ma bebedu ashama bebia wote aye je kojo ho no ne bia bebo bia be 6 and 7 na that time some red no baba nua eduane na ho so say yebubu omu dan nyina na obia ni bebia ada enwumre afiance abonten ana eye sebio obi ene ne ire ne mma omu nua omu duane entontom
nya ba me se me ko di eye 2 hours pe na mom tonton we awem me no nkran so mo nkran keten ye kodu na ho a tema ye koya me ko ho no ma me ne omo kasa no oni bebre kasa ayo omo ma bebre obi won ma wayare ma ye na ko hospital 5 times ade ko ba bia no asa be down to ba mpese me hunu aya wafo no mo saa no nti se ya chichem cubicle na ya chichem afu ana omo dabom saa bibi saa bibia saa obi adabom nti wo pese ye bibia kra dabom the tent no wo ho saa na oja obi ne yere na oma emusuan be ya mienu ana miensa no mu nyina bom na oboda to be ko no bi ho no ma buwa no ma mema no na mo tete akonya so na ma no ne nkwala no da fom na mema no tinti wuti ho no ma ana mo wura tent no so wo so obi ho no ma no ma so mosquito coil na tent num emu ejina musa ube ade be chena bo na abia na wo hune mu nyina sisi enti o masam mom de mobom e mo asam mobom yebeda wase yemfa wonsi ha na di akire ebresem yebesa ba onchen ne ani wadi nkomo yama ne boni eye eje jan na akojo Ponsa Jan na wote say ye no edi enkomo no eye tama TDC eye ajokojo a wo mudiri dan gu ye na ensam ekote ye no no ade ko ho bi nti se de ensam ne tie no e no de ebra ye no na ye betu fa na yakọ bron ene na hafu mantem mo ya eye doma na yi no nte ya ye nya free ho no mo kire mu a Gift FM ye no e wodoma ahinkro abeto dwa se omanfo bi e wo kro no mu na nanan mo atankonwa ene won de abo ani a edene ene manager kro wo de dwuma na no no ye kire se ne tibie mu no aye dene ama ensam no che se aye ensem bebre efa mo kire ho ena kromafo ene hospital no wo mo etwe ho edawere ensam nim kire mu no Adum TV kase abobo Ukopie mu ewo doma akrodua no emu a eya ade akroma na nkasa egege wo musika no mutimi esi mochire bi ewo krom hodom na bia ya mochire no ewo no esi doma government hospital no hodom enam so ema wo ne hospital ne mpanifo etimi eya nhyehyeye ya wo mo ehire se saade ne ne sika wo mo benya no ohamo obupan adue no ewo se etimi ekọ ayasabia no efutuo mu na ayasabia ne mpanifo echire ma no o matwan ya sika emfie ba de wo ho ni enya de eba enam so ema mo ankasa nso etimi esi wo mo mochire ni bia empanifo ne nsem omo ka ene se efri emra ayasabia ne si wo mo kire ne bie no enya de a omanfo ede wo mamu ekokroma no ede no emu a emu ne nyina no eda ne nani ana se ekwa ayasabia ne die menam so amakro ne masika kakra e wo se nko mo nsaka no eno so ehwere wo mo we ehye na nanom abufuo eno ene ye nuanom Gift FM fo wo mu twa nsem ho mfonyi ede kire Adum TV fo na ye nso ye dan ne die ede magana manfo nyina tibie ene anadwo da suom ye se behwe na nanom mpanifo ya wo mo ewo doma ene mabunu no bufu ye no mo kopie mo ewo Gift FM ene nsuo browa kasa wo hwe me pa wo masi ba madwuma ye fo no mo mpanifo ye papa ama mpanifo no ba akokra de sane nanim asi aso na abo mfonfonya no enye ani kura ebi eni a ene abadwuma ye fo no nyina hu ntom titifie ya wo bia entimi nko adwuma fo so musuro wo mo bekwa adwuma na nanom hemfo ene mabunu ebehwe wo mo ewo Gift FM ya eno ewo doma ahinkro Adum kase bon homodin bia se ani aposifo ye wodoma ebetwetwe nsem hu nkomo enso ye bono a odaye enya de a yenya wo bia ene no etwetwe nsem hu enkomo de edu so ye dwede ye basisi ane ye de atoaso Ansani ebeye adwadie emu nsam no yankodo wa hinkro na ye ne yensenchwe ni ampa ben eni nkomo nso anwumre so sei ena kro no motie titru Gift FM 4 ampa ben wote yenka ye mo adwodo over Adum TV kase so ampa ben ye mo akwa abado over Adum TV kase so Ebato mejo so na eje usumum na tabiri udam masawo ne chinkomo Kafra eje usu twamfonyi kire ye freedom ahinkro Gift FM say na nsam no esitie Me asimini aba na said se mita emfonyi e de atrewo zabre said Gift FM ankasa yedimo kum said eho esi etia no kwasimini no said emunya no antie no wo bra no ndu ebapa ho sima no dunum no emnanti bi eye so edom obra no kutukuta
emo na fi nso no ebi kuta gallon a nya ewo mu no ene nsema no kan na isusu se petrol ena eno nso ewo mu asabe no ode ebecha station no nsi aya obra bombofo eye wadin se wo ma wo nwam mu ofa eye wo so na fi ubra station premises ma enam so ma yankata ye kwantefo ura kwabrambo hen mutin pita no de safwa ewo eye nani echi ema moja etam no enra anaje no eyi papa ansana enema nso etimi atoto yama abambofo a se ufri eye prosi ase eye na fi no so no won so ufri military ni mu na nso no etimi ebebo aye na fi no wo bra bobe se eye dubako no edikobo no eye dumienu eko anaje no ati uja eye protifo eye wona wo ye fully and said the kwesiboni ebeka no nsia ema wo wen ya no mu na no ema ade tin every sapre no every ade tin no eye eno anaje no ebi sa grade nyante emrante no ho empupu yi bia se watan akeka wo ho ewo sa ne mo nse de o kan se enya mpanka nundu enano pay no nka yem hwem se ombeba no eye ahodimu pa no sabe no isan se apolitifo no bambo katia o mabo ama emu atimi aye de ne rade adom no dinya ente sa amrante anura ubedi se aduma no enka ebiomu na se eja usu ene na aduma koso ye wo Gift FM bibia boni biansi Ifata no kwasi mi aduma se de yesi aye aduma brenya bibia no no pay so ye aduma nyina akusie nimra biboni bia no enya esi na nyina ne se ufa ha ese wese police ni ufa no wese police ni ese etu esensen no na anopa no ina na ye kwanya e befa so anya akope abiane di e won so no na ye din kakra na so obra ebo tumienu eko edi ekono na fi enema mu ago kakra ase etimi etwin kakra etimi etete ya fum na fi etimi konya ediani bi so eto ye fumu a afi etimi eye duma nyina akosi tanu ya yenya haubia enedei yada se eja usu amanebo a wodi free Gift FM do mahinkro e dia braye na yenko ye dwadie mo ensam eso yebu babi se adwuma bone wo hoye yente se kronobo enne enkran ha titru pa fi sa ha ne yetie babi abefa bia hu se kwabna ne mobile phone si e di ahim e wo my Ghana mu no yenya bia twetwopo bi se on download a na so o charge wo battery no e de ama na aye adwuma bi asese wo bankran ha e kosoro ye papa na Adom TV adwadie kase yebopuno manfo mu bi anyanya bi adwuma mo ye sika wo msa emfaso bei na munya de free mo sei na manfo bi ni Adom TV kase edi nkomo yokopie mu e wo Kwame Nkrumah sekre ne mpatam ho ma wo behu se wo manfo bi asinkonwa ye ne adwadefo mayi uduru ho ne wo phone se battery nye ne ko low battery ne don hwere mienu achi bia wo de kwa na o ma charge e de ama na o ma jo kakra bi e de ahye wo mo ataso Adom kase ne safo twetwe nkoma wo mo e kyese o adwuma ne de to de aya na ye to da so de a e ya na ne nyenyenyenye ne mom no ne nyina mu wo mo be fa ne saa ya charge so far as audio system ko de 50 pesos no o ba ji ase otua so 1 minute so 1 minute kura say 5 minutes or say 1 hour or 2 hours but all the phone is take it by maybe by 2 hours time abema but say channel phone I bet take it more time maybe 3 hours so you better so all the system so no so to take more time I borrow those things but at the same price and I system no say money o kwajini pen high waka say obi abu ho the phones too na eba o jene different price waka say bia o han scarcity system scan so bia ebi o china babaji o ba 5000 obi o susu ati ya o ta wajo 5000 50 pesos ni wajo ya insurance onya o plug na obi wo pese oji phone no makake no o fobi o prentam no otua no ko it depends minutes I be charge. Ebi abaka so tikam. Enti ebi a open it see about 20 minutes time. No ababa jobi so oba o person charge na man be 3 hours and after 4 hours. And after battery mono be charge na be about 4 hours and after 6 hours and sana battery let me fine. Now what the same price? That be bo am dey check. So be our about so be 20 minutes na me dey channel. But to be our charge in the 50 pesos. 1 hour 50 pesos. Every 30 minutes they give 50 pesos.
enti adwuma de agye se bia so mpe adwuma bia ye adwuma nti ebinom na omanfo ahyase no de adu so ye hwe se de wo kyena ehwemu nsakra ye no so betimi aye e wo man emi ahodo bi eso Ochina eye enkran mantami mo awia no be gina so de endin ti wonta de hyemu no ye ahwele yie awia no mu hye be gina ohom chichemadu asamienu awia be bopa nsu nto nti ene obi anyi nani emfiri nkran ha nwumre no nyame bagum ama mu hye na ba fom kakra ohom chichemadu no enum anwumre na ebi asensuo kasa beto won kran ha be 10% bi de ebenya bono afomantam mo ye tachimanso ochina awia mu hye no ohom chichemadu asamienu awia be bopa anwumre no so mu hye be gina ohom chichemadu no enan anwumre wiom be kusu kakra senso beto abe 10% bi de tachimanfo won mo betumi anya ye ochina from montam mo ochina hohoi awia bebo ho de ne ohom chichemadu asa enwotwe nsuo nyini ti na anwumre no aba ohom chichemadu no enan 10% ne bi ensuo kasa beto a enso betumi ato anwumre no wiom be kusu kakra ewo hohoi tie no so obi anhya no nso akuafo no mo hyehye niema ba hat bia asantemantam ahinkro kuma senso ochina nsuo kasa beto a 20% betumi ato ewie mu hye na no pa no ejina ohom chichemadu asa na nwumre ohom chichemadu no emiensa wiem betumi ayekusu nsuo kasa eto a 20% ewo kuma se eye asantemantam to obi a wote wodi ewu mu no na wa hye no nso de woso hye atade mu odu hye de awia ni gina so nte woso hye ntade mu oha no so na watumi ahye hyehye niema eja hyehye menko hyehye ba bia de edu so eye agokansi ebasisi ana kusimensa kapito ede atoaso nka kofe gem adaroma ena yede agokansi ebro medini kusi mensa kapito yenhwe ensam ne senesi etiem enra yede tudwa se Kumasi Asante Kotoko eko Liberia mamu ene Barak Young Controllers ekosi akan ewo ho a wo modi nkugo no na chese ensam a ifrechi ba chese wo mo ede sobo ebo mranti omusi akan ne bi titu eye goalkeeper Sulama Abdullahi se wakwaji sika bimpo ede free BYC for ho enam so ma ye share Kotoko a wo mo ntimi ankomanim ewo CAF Champions League no na enei ensam a eba free Liberia a chese Professor Seku Kone wono ena wo yepani a woda BYC bobuko na no watubi ede amane Ghana for enempo Kumasi Asante Kotoko se no wanwa se sansemu ikra eba Ghana ha se ebi se wako omakotu ezika ede ama obi a wote sansem na odi ya opa yenti ensem a opani na ekan kakra. My response would be that it is so outrageous that a great footballing country like Ghana, a great team like Asante Kotoko, will only rely on such a trivial thing as, BYC bribing their goalkeeper. The logical question would be from you as journalists, trained very well and intelligent, to be how did that happen? He did not come to my house. It was not my house he was lodging, and we didn't have access to him. So, Kotoko then, if he was involved in a bribe, then it means the entire Kotoko staff was involved, because then how did he leave the hotel? The first time I saw him was in Kumasi. But I think it's shameful. It's shameful for Ghanaians, or any corner that kind of speculation is coming from. It's too shameful. Maybe all Ghanaians need to do, or Kumasi Asante Kotoko people, is to accept the results that they've been eliminated by a better side, rather than such disgraceful, speculation. Do you want to tell me that BYC, if we had come to Monrovia with the information that you Kotoko people bribed the referee, that's why they were awarded 2 penalties right in the backyard, they could not score a goal. Why would they imagine that they would have performed a magic in Monrovia? That is outrageous, and I think it's so shameful if that information, spread around the world. I've been getting calls on that. I think they're looking for scapegoat for the disgraceful exit. That's all I na just utie sekudia na ne bo fupa a chese shameful say nim gwase ema Kotoko ene Ghana for we na wo mo ekasa nsem no yemfios na yemehwe abrante ya Mohammed obeka ya Ghana eko Championship of African Nations South Africa no we ne hu yie pa ono na why rasta bi no na ene enkra eba kire se abrante na Africa Kumasi Asante Kotoko a wodi nani a kire Tripoli a wokosi akan ho
Adekotoko striker Yaya Mohammed and Tiabeka Yansa Hrema woni Libya Itia Tripoli watimi akọ sign contract de amawo ma sese de ho e na odina go kanse adwumadi no ebeka akopie mu e wo hono na Yaya Mohammed wo mu free tournament no eba ira nko bi ehwe ni mu se experience awanya no betimi e de abebo akoma se asare kodoko na bibia etimi akoyi e de amawo mo na no kwese de ya e na CAF Confederation no wo mutimi ekoboy ya ekowi ase BYC fo eyi kuma se asare kodoko e de efree mu na so no Nyari Yaya Mohammed etimi ekopie mu e wo honom rotimi ebo an the team ema bibia eko mu yi ere ema wo mu eno ena nanu akire no mpanifo enya ne ntie se eyade abrante no watimi akọ sign ede ama Etihad Tripoli ya eno ewo Libya manu emu a sika wo mo de sign ne de wantimi afa anto dwabe mo mo kire se sika no esuye papa ede ma abrante Yaya Mohammed na say no transfer window no eyade a ya closing nti enyade a Kumasi asande kodoko omo betimi akope player bia ede free baby abehwemu say striker anti sabre de just omo rely on Seydou Banse na omo timi ede neighbor league ne de aka no ewie na bia omo wie na hu hia so omo kope striker foforo ebehwemu ede ma Yaya Mohammed a wo mo akono makope bi ede abehwemu Kansie kesia ekoso ene enwumre ewo UEFA Champions League ni mo hya ne so ma se ene na Barcelona womo akọ Etihad Stadium when Manchester City Asia ene enwumre ya sima kakra bi entem akansie na ebehya ase eno achi no na Bayer Leverkusen ene Paris Saint-Germain so e de abo ene ewo Germany sa kansie nyina no wochena anopa ewo eye badwam dwumadi no so ago kansie Adamaje e de ho nsem ne susu aso a ebepie mu nyina ebebro ene se wo baabia na Barcelona de wa onim se Messi ene ne maka omotibo ma desi baabia ase yeguso eta omachi atenka Kofigen ena yenom na ede akohwe match na atai basachi na ene makoye ede ama midi ne kusi mensa capito afia makwata makulubeto aso ede kase na bro Yanhra sadi amarone mu nsem no etie na South Sudan memo nanke enim sa asumdwe papa bi etime ayiniti ewo ho no nso ne nti ya yense ka kire mu ade mu ontene ntokwa no asa ayiniti de ne ekoka no emasa ntokwa asa babie Madum TV kase abobon nsemi enkai Saye bia man homene so ewo South Sudan eye wo mo ahinkro mu ampanifo ekire mu se we ne enam so ema nipa dodo na ena etimi eprepra ewo mo ya wo mo ekyerese efri emra mpanifo de wo nsa ehya asumdwe nkrata ase no we ni edi kan a sabasa ye kra etimi aman homene so ewo Malaka akrodua no emu ewo ye South Sudan man no so emu mpanifo ekire mu a we ni be ha adwen papa amase na nkomo dwen se asumdwe eman homene so na ekyerere na hye mu no ebe sei sa enyima ni nyina wo mo ehwe ni mu sa hobambo mu mpanifo ebetimi akyerere wo ma hye mu ewo South Sudan man no so emu mpanifo no ekoswa ekire mu biem se wo hwe mu a $1.3 billion na nanko mu behia so mo betimi ere atoto niema ewo South Sudan man mu sabe ya basabasa ya man homne so nyina no wo betimi apenpom asibre no betimi enya nuane so ede ama wona wo maprepra sabre wo mo ya adane etokotana foi no mo so dada asetena mu ebetimi ama no homne so na nyina mu no South Sudan man no mpanifo ekire mu a wo mo besi nkonwa ede afasa ansem we ho sabe ya bibia ebetimi akoyi na ne manyina betimi ama no homne so na asumdwe mapa etimi apagya ne mu Yentwaso na yemfanko eye Pakistan memo na kane sa dom pania na wo hwe won mo so Pervez Musharraf sa Brady ababetojwa se na ne de di kan kra ya Pakistan won court ba ko wo ho ye de na kwa akoginam ni nyina ne se pani no ya bono kwadu basabasa ye nom ni ade bia wo ma no esiye na ban breso no afi ene ye toto na no na efi se ye bono sa charges anasa kwadu no na pomudi mu nsam nhyedansi yie intina ontanko na de akwakopie me honto aso Adum TV kase edeba Enkane Pakistan man no emampanyi Pervez Musharraf se de wakopie mu ewasene bia ewo Pakistan man no asene bia we ene de dikan wakogina asene bia hodoma ye de kwadu atabri na ye kyese awudisem
eno panyi ediye o Pakistan man no emu na apomuden ho nsem ene ahobamba ho nsem bi attachment no empanifo afra asem na anya da wotimi ekopie mu ho no mo ekwi ase ekra na lawyerfo epre senka asem no kra na yenyi na yemfa nko asrafo court no yenkodi no ho no mo so mpanifo amakwan a asenia bia wo mo apene ho ene yedi asem na wo mo ekre se no betimi aha yewura eye perverse mu shara avinsunsan so ye betimi akofa ede abesen ni komu mpanifo no ekre makwado mu de won nyina no bi ene se wa ma ho kwan ama asenia bia hodo wo Pakistan man mu entimi amo wo madwuma emrahye bedwefo so wetiete wo mo fa hodie so e wo no ma atutura asem ene awudi sem e court so ni nyina no wo so se wo panyin perverse mu shara avi na ne ho ebon mu bie enu nto mu de ne kogina ase ne ani na o metimi adokoro no na se bona o mo ni be di se ne Pakistan man no emra no esi etie Afeyenhwe sadi apomde kase etie da Sobra Company Limited ya wakofa Sahat ba Mr. Ediabano nadaro mano bo ye chidom na ye hwe sadi ne apomde mu nsem no etie yenhwe apomde mu nsem no etie na baba wasara ya wonya mfinhie du ensia no ena ye de ne nsem ye etudwa ewo yade a na asokokrama sese aba beto ne hwene so ama sese ne hwene no aye kese ase ni pedua na mu ama sese Kolebo dokotafo edi atudwa chirimo se abayuwa no se beye na ye betimi aye no pressure man se na nimdua no aye se de obo ade bo no obehia sika 12,000 Ghana cedis na ye de nsemi tudwa no obi edi kan ba betua bi akabi ya ni nyina yeguso aye de to muani mo se obi bia nyame ato ne nsemu no kitwa bi ensa na watimi de aba abeboa ababawa Sarah Da Sobra Company Limited won kofa Sahat Heba Meshadia ba eye osedru tatahwea eboa nadaroma ena oboa yen ema yekofa pomden kase de bremo de edu so eni gidie mo nsam buga jembites ona eboye chidom Dr. Dai Heba eni buga jembites won daroma ena oboye chidom ne de eni gidie mo nsam ye de ebremo na ye hwese de ne ensam no etiankasa o my Ghana mu ye kan siniyofo no awom doso obaba ko odimu akotene pa ye ababa woso no Yvonne Nelson na beto dwa se wo se wadi abrantie ba ko adini ne kwasi chei dakwa KKD wadi ne ho ya wo pa ni nyina ne se dwumadie bi a wo mudie ewo gi anase Ghana One TV dwumadie no eso ko fi o chiri da ko ode nsemi kotudwa efa ne kala anase ne nipadua no eho a osusu se wanka ni ye eno namso Adum TV kasi abobo nsemi enkai Tam ne beto dwa assess ne ye ni Yvonne Nelson ya ade a abayo yi wo change ne house and kakra what tokala foforo ede ama ne ho achese wo po ne skin na nkasa na eno ena abayo e ba monten so a wo be kire se enye no credit biara da so wo po ne ho we no enam so e man se padodo na anye ne ekopie mu kra no wo be ka se eye koko bata eno de esra eno ntibia ne honam dua no aye kama kama e kire kra wasan so be ka se wankasa amfa nkire obi asa Queen Elizabeth koko bata ibi eno de esra na nano ada ena kwasi trader kon ya dodo na efre ne KKD wakwate na radio station bi no wakasa e wo hono na wode tudwa wo kire se Yvonne Nelson yi wapo ne hono mu asemwe atete abayo ne pam na ba monten so a wo kire se we di KKD ho ya papa apa so otimi ekwate na ba bi ekaso no Yvonne Nelson wapo ne ho na rodi e won po ne ho bia na se bia wo hu se bia ne kala no ena aye fa na ye nku pa wo de sra na nya de a wapo ne ho na afi so na nsen ntem a 5 pack mpanifo etwa ne so so mo ma ne nye sini e wo Ghana man mu hanom no wo se wo hwe mu a Ghana Actors Guild ya wo ye kuo ne ba no enya de mpanifo ne timi kura eye hwe e de bua no a wo mu nyina chekere wo mo nsa e de gu wo mo bua eno nya Majid Michelle Frank Raja ena Fred Nyama wo mu a ena bua no acheche ne resa ya se de watimi aba wo san so eyi sini de a na nka areho ene beku no Nelson koso edit dwa se wo hwe sinetwa ne mu a na omanfo bi kura ni ajepa si ya twa ne so si ya mani ntwa sine fe so ha wo mo wo mu a wo mu nya sine ni bi ntwa ne bom waba na waba ne yie nso yejina no so na yede aye ago ananse ni gidie mo nsam no yede asi ha Dr. Dai Heba ene bugajem betes won da ro manombo ye chidom na yekofa ni gidie mo nsami yade bramo na yejina no sonso na yede na Adum TV kase no nyina aba na wieye ebi afa no waba ka ye ho nsam ahodo bi a eto odwa e wo kase bono mu bi ene se national security mpanimfo ne wani ene Legon campus a eyeto boot no a won si ye no akodwiri ni nyina de egu foba mu nkyeremu no yade bramo na fe so ababa wa wanya mfinhie du ensia ye ne
okram yare bi ato ne hwene so ama enne nanim fa ayekasi asene fa no eno se yede ho ama ne bonso ede bramo Ghana Water Company enso de atudwa chirem se adwada ebei ekro ekosi ne yawada ne de enso ho bekwa atwe ewo enkran mpatamu anase nkro yibi emo gift FM so yakọ no nkọkọhye sede ehọ no so nsem no etiaje kwadwonso yamane boni so de honkra no ebreye yakọkọhye apomden emu nsem agokansie nso kusimensa capital so ede breye dwade emu nsem yakọkọhye ni nyina na yebo ne boa yede ebrem onwumre midin ede afia mankwa tamaklo yede mu nyina ase yabamwo ne hwe eniti anwumre no nkono na washia kufia duma onwani ode pampa so dwumedie no ebeto aso yeda mu nyina ase ema mumo eniti